Am ɛkɔsi sɛ ɛyɛ 9:00 no bɛbɔ no, yɛsi nkonnwa na yɛde agoka nsuo nsɛm aba na yɛde abɛdan no bia ɛka ma yɛfi sɛm nko a yɛba na yɛde abɛdan no, yɛtu ne srɛ ne nabasa na yɛapɛ no poma siberɛ na biribiara yɛ fanfan. Na hyɛ no nso ɛsɛ nnɛ wia si nkonnwa ansa na 9:00 bɛbɔ no, nneɛma pii ɛne yɛde brɔ nsɛm ɛda bama so no. Yɛbɛhwɛ the Black Meteors, Ghana under 23, ɛwɔ ɛyɛ Morocco African Under 23 Championship a ɛgu so a ɛtɔ dwa no. Nnɛ ɛna last round of group games no ɛhyɛ aseɛ na Ghana ɛbɔ 8 p.m. a Ghana gyina akono. Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Ɛno akyi so yɛbɛhwɛ ɛnka ne korɔ bi akuma sɛ Asante Kɔtɔkɔ striker ɛfɛ no Sadiq Adams, wɔde ne football no nyinaa no wɔde som no aba na wieɛ, na ɛho nkɔmmɔ kakra wɔ ha yɛbɛdi. Yɛbɛkɔ Medeama, Moses Amapaka owura ɔyɛ president ma Medeama bɔbɔ ko no akɔyɛ donation, na donation no ɔkɔɛ de kɔ hene. Wɔne nsɛm bi ɛsɛ fata de tie na na awia yi yɛsi nkonnwa shootout dwumadie so yɛde ɛba abɛdan wɔ midin ɛde luteki no wobɛte abadwafoɔ nka Michael Akomia, the Sports Messiah, wobɛte ne nkasa so, ɛna aberante a yɛfrɛ no ɛyɛ Ricardo Varas, wobɛte ne nka. Production no ɛyɛ Prince Lacazette, ɛboa production ama bia ɛkama sa so, na yɛwɔ ɛyɛ Bernard mo ɛna Buffalo mo Buzi, ɔmo nyinaa wɔ hɔ a ɔmo boa wɔ MC ara ma yɛde dwumadie no ɛso ɛde aba abɛda no bia ɛkamakama. Adwumakuo bi adaroma ɛna duru awia sɔmbo yɛkyi dɔm ɛma yɛde dwumadie no ɛba ɛbɛda. Na mmom maame fa akɔnya so mfa happy happy birthday ɛnkɔ ɛnkɔma mmea nkasa me brother ne wife. Happy happy birthday ɛnkɔ ɛnkɔma Mrs Adriana Ɔten wɔ Ekumase Nkranza Kotwi hɔ, ɛna Mrs Adriana Ɔten ɛwɔ Kumase Nkranza Kotwi. Na wankasa wo kunu wotwatwa wadeɛ nyinaa yɛfrɛ no ɛyɛ Mr Abraham Ɔten Lincoln, wɔyɛ branch manager ɛwɔ Amanten Kasɛ Community Bank Atebebu. Wɔne ne staff wɔn wɔ Atebebu nyinaa ɛ Mr Kran edi mu ntintiman ɛsɛ ɔmo awoda pa na ɔdɔw Awurade so nhyira na ɔnka ho na nneɛma nyinaa nkoe mfama deɛ ɔdo nsa bɛka biara no ɛnyɛ nkunimdie mfama. Nti Mrs Adriana Ɔten, once again ɛma happy happy birthday. Awurade nhyira no bia so ɛnyɛ kama. Na akɔɛ Friday ni deɛ bɔɔsi ke na Director Job, hey, director no ɛna akɔyɛ Friday. Mi ankasa mi super duper lotto agent no a ɔwɔ ɛyɛ Suame Micro. Director, yaba, good afternoon. Wɔyɛ nipa sɛ Director Job mebɔ odin a ɔsɛ mepagya me mu paa esie ne kagya ɛni aseda. Nyankopɔn nhyira pa na bibia ɛnyɛ fanfan. Nyankopɔn so nka pa mmɔfra no nyinaa so da ase paa, Director Job. Na ɛyɛ bronze burger so aba Apaw Joseph, wofiri aburokyire aba, Nyame adomodo aba abɛduru project no ɛso bɛtumi ayɛ kama paa. Apaw Joseph from United States of America, bronze watouch down na yɛ Friday du Friday sɛ deɛ wɔ sɛ biribia bɛyɛ fine. Megye wo di. Apaw Joseph bɔga bɔga no na yɛmfa ntoma anim sɛ dwumadie a yɛdi no wɔ Sompa Monday to Thursday awia biara no ɔnan bɔ sɛ koin ɛkɔsi sɛ ɛbɛbɔ no nsɛ fɛ na menim dwumadie no. Mepatwɔ nsakyerɛeɛ aba. Nsakyerɛ no sɛ from next week ɛrekɔ no, wonte na menim dwumadie no ɛwɔ Sompa yɛkasa fidie so biem, na mmom yɛde akɔ akɔka Asɛm Mpɛ Nipa dwumadie no ho a ɛbɛhyɛ aseɛ anwummere 7 ɛkɔsi anwummere 10:00. Ne nyinaa no sɛ na nka Asɛm Mpɛ Nipa dwumadie no ɔn sɛ ɛba TV so, Ɔsompa TV so, ɛba anwummere 8:00 ba sɛ sɛ deɛ ɛbɔ anwummere 7 sɛ kɛn yɛamɛgye yɛaka ɛna menim ɛne Asɛm Pɛ Nipa no bom. Enti anwummerɛ 7 kɔsi anadwo 10:00, wode wo kasa fidie no ɛto Ɛsompa TV a, Asɛm Pɛ Nipa wobɛnya ne live ahwɛ instead of na nka 8:00 no. Ɛno yɛ nsakyerɛeɛ kakra a aba a yɛde ɛfa yɛ kasa fidie so de ama mo. Nti no ahyɛ ne nso ɛso ɛde ama no biribiara yɛ kama. Yɛkasa Sompa a ɛma akatua pa, nti nneɛma yɛbɛyɛ a ɛbɛnya nsunsuanso pa ɛwɔ mo abrabɔ mu no na ayɛ no kamakama ne yɛde ama mo no biribiara ɛso ayɛ fanfan. Na Dimpa Natural Health Clinic sɛ yɛnka nkyerɛw sɛ ɛba stomach ulcer paa deɛ, ɔmo nkwa na akyerɛkyerɛ sɛ ulcer no egu mu ahodoɔ bebree, na ɔmo se ulcer no ɛba nipadua so a, deɛ ɛbɛ mu wɔhunu ɛsɛ deɛ me ho yɛ mi ɛyɛ ulcer. Ɛna ɛrekye meɛ no, ulcer no ɛreba me so no, ebi nie. Wɔ hɔ a na wo yam dwa wo, na wo yam sanforo wo, na yam yɛ ɔya. Obi wɔ hɔ wo nsa na ne bo hyehye no, odidi a na ne bo redwa no, asɛ ne bo, ne ho teetee no. Ulcer ɛreba wo so a, nsɛnkyerɛnne a ɛbɛda adi no, ebi ɛno no. Obi wɔ hɔ nso a ne ti ɛne ya, obi wɔ hɔ nso a ɔto ano wɔ ɔda, ɔne ɔtonko, na ne ho ayɛ no basaa. Ne nyinaa no kyerɛ sɛ ulcer ɛreba wo so. Saa nso ɛna wodidi a, asɛ aduane ntumi ndigest yie, asɛ wahu sɛ nnoɔma nkɔ yie wɔ nipadua no mu, saa so na wakyi brɛ mu na ɛyɛ wo ya, ɛno akyi no ɛdu anadwo a wontumi nna, sɛ wodi akɔneaba wɔ wo dan mu a nie woforo mpa na wakɔbie fridge na wokɔ a na woba, ne nyinaa kyerɛ sɛ ulcer na ɛreba wo so, ɛno akyi no wonante kakra bi a na wabrɛ, woyɛ adwuma kakra bi a na wabrɛ, ulcer ɛreba wo so a nsunsuansoɔ no bi no no, ɛno na Dimpa Natural Health Clinic sɛ Yadeɛ biara ba nipadua no so a, wode fa kɔ baabi a wopɛ biara. Na ɛba ulcer nko ara deɛ a, ei, zongo no bɛka sɛ guda baako pɛ. Wɔn da mu bafua, wɔn nko ara na ɛtu ulcer ase. Wɔn na ama yɛahu sɛ ulcer no, ɛgu mu ahodoɔ ahodoɔ. Yɛwɔ peptic ulcer, yɛwɔ gastric ulcer, yɛwɔ duodenal ulcer, yɛwɔ GERD ulcer, ɛna yɛwɔ acid reflux ulcer, H. Pylori ulcer. Ɛno yɛ ulcer mu nsonsonoeɛ ɛna mede ama no. Ɛna Dimpa Natural Health Clinic sɛ wɔde abibiduro na ɛbɛtu ulcer no ase de ama wo. Sɛdeɛ ulcer no teɛ biara no, woba a, wɔbɛpam ulcer no atu aseɛ de ama wo. Wɔwɔ local and foreign natural herbal product a wɔbɛtumi de ama wo. Sɛ wowɔ Kumasi ha, sɛ wowɔ Ghana ha, sɛ wonni Ghana, baabi a wowɔ biara no, wode ɔfrɛ wɔn a, wɔne wo bɛdi nkɔmmɔ. Ulcer korɔ no, Wɔbɛma aduro, wɔde aduro bɛma no na wɔde atu ulcer no ase ama biribiara so ayɛ kama. Ɛno akyi no, wɔse yɛnka nkyerɛ wo sɛ hwɛ wɔn akyiri akwan wɔ Kumasi kurodua mu ha. Wopue mu wɔ second floor, Wallace Towers a ɛwɔ Dekyɛm so Kumasi, baabi a nkane na ɛyɛ Manhyia Health Insurance Scheme office no wɔ no, hɔ na Kumasi wobɛhunu wɔn wɔ Dekyɛm so. Dimpa Natural Health Clinic, Dimpa yɛ sene ahonya. Ɛno akyi no, Dimpa Natural Health Clinic, Stomach ulcer, last stop ɛso no, wɔfrɛ wɔn ɔ 0245 118434 0245 118434 na 0246 744 744 frɛ ɔmo na ɔsa last stop kɔ na ɔsa no ɔmo ntu aseɛ ɛmfa ma nsɛm pii ɛne aboaboa no a ɛnɛ yɛde ɛbrɛ mo no awiei ɛwɔ ɛsuta dwumadie yi so yɛnhyɛ aseɛ ɛmfiri ɛnɛ African Under 23 Championship a ɛgu so ɛto dwa Morocco na hyɛ no nsɛ Hɔ na team sɛ ɛbɛ qualify no bɛnya akwanya akɔ represent Africa wɔ Olympic Games a ɛbɛtɔ dwa wɔ ɛyɛ Paris 2024. Na so far last round of group games no ɛnɛ ɛna ɛhyɛ aseɛ na ɛnɛ ɛbɔ 8pm a Ghana group no Ghana ɛne Guinea ɛna ɛde ɛpem so ɛwɔ Grand Stade de Tangier hɔ ɛna game no ɛbɛtɔ dwa same time na wopie mu so a na ɛsɛ Morocco nso wɔ Ghana group no na ɔno nso gyina akono a na ɛsɛ ɔno nso ɛbɛbɔ adwuma ahwɛ ama biribiara ɛso atumi akɔ kama ɔne Congo ɛno ɛnɛ games mmienu ɛbɛtɔ dwa simultaneously 8pm ɛne ɛne coach Ibrahim Tanko a wɔda the Black Matthias ano ɛde nkɔmɔ abusa no sɛ Coachito Wadaroma changes bɛn ɛne yɛnhwɛ anim nsakyeraɛ bi bɛkɔ mu ɛwɔ ne game a Ghana yɛne ɛyɛ ɔman yɛfrɛ no Guinea bɛbɔ no changes bi bɛkɔ so anaa mmuaeɛ a Ibrahim Tanko de maa yɛ ni. And we have a lot of uh, different players, and we watch uh, the Guineas two games, and definitely we are going to uh, make the best 11 that we think uh, they can um, beat Guinea. Definitely, we are going to make some changes, and then we hope that uh, these changes will. Ɛno yɛ nsɛm a coach Ibrahim Tanko de too yɛn anim. Ɛsɛ dɛn a nsakyeraɛ kakra bɛkɔ so wɔ Ghana yɛ team no asoɛeɛ. Na ɛno akyi na ɛbisa sɛ na injury situation sɛn na ɛsi teɛ? Black Meteors players no ebi apirapira anaasɛ ebi mpirapiraeɛ? There is no injury, uh, definitely, and uh, all of them are well. And regarding to physically, I don't think there's anything. We still have one, one, 2 days rest, and we make a use of it. I'm sure by tomorrow everyone is going to be 100% fit. There is no injury, definitely, and all of. Ɛno ɛyɛ nsɛm a owura a yɛfrɛ no Ibrahim Tanko the Black Matthias coach ɛde ɛto yɛn anim a yɛso yɛde ma. Ɛno akyi no opia mu a Edmond Ako Mensa ɛso ɛyɛ player wosi akan ɛde ma the Black Matthias, left back. Ɔno nso yɛbusa no sɛ ɔpanyini ɛnɛ game yi mu kɔ mu sɛ ɛyɛ win anaasɛ qualification a mo kɔ ma yɛ ɛyɛ nkuguo anaasɛ ɛyɛ draw. Yɛntie. aberante a yɛfrɛ no Edmond Ako Mensah. I think we are here for only winning, but nothing else. 'Cause yeah, let me say we are here for win. But Wɔsɛ ɛnɛ game no against Guinea ɛyɛ win ɛna the Black Meteors ɛɛfa. Ɛnyɛ win a ɛnyɛ bibia na ɔmo pɛ, yɛ nkunimdiɛ no nko a ɛna ɔmo pɛ, sɛ kɔbae draw pɛ ɛne Ghana yɛba fie na sɛ ɛyɛ Guinea ɛna ɛnya ɛyɛ qualification to the next stage of the Under 23 African Cup na ɛto dwa Morocco no. Ɛno akyi na ebusa sɛ neɛ fa special message bi ɛma Ghanaian sɛ ne yɛgyidie no ntumi nkɔ soro. I think the important message I would like to tell them is to believe in us because it's not over yet. And then I think with their prayers and then their support from the first match would help us win this game tomorrow, inshallah. Ɛno ɛyɛ nsɛm a ɔde to dwa a yɛde ɛma mo na yɛnkɔ ahoma no so na yɛne ɛyɛ player yɛfrɛ no Ronald Frimpong, RTU player, ɛni nkɔmmɔ. Ronald, wote yɛn ka sompa so nie, yɛmmɔ ha ɛmo akɔ aba. Bàtɔ mi jẹ́ oṣù na mekyia ɔyɛ tiefo na ɔhwɛfo na ne awie. Wɔgyide ma pa sɛ honam bɔkɔ deɛ, Ronald? Ní adum wɔ mpaebɔ ne adum wɔ. Oh, Ronald, wobɛtumi aposition wo yie kakra ma me because asɛ twitwitwi bi wɔ. Mepatɔ yo, mami si na. Oh, yɛhwɛ sɛ Ronald bɛgyina yie no a yɛne no di nkɔmmɔ. Ɔyɛ player ma Real Tamale United na yɛhwɛ. Hello, Ronald. Ronald, yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya Ronald Frimpong, Real Tamale United player, na yɛne no di nkɔmmɔ baako mmienu bi concerning just ended Ghana Premier League a yɛbɔɔ yɛ yi na ne contract ho nsɛnsɛm deɛ yɛtete no so, ɛyɛ nokorɛ anaa, na ɔno ankasa ɛmmɔ yɛ nkyerɛ mu. Ronald, woteme nka? Hello, Ronald. Okay, Ricardo, mpatwa ɔmo mɛhwɛ ma me na yɛnsa hwɛ sɛ yɛbɛnya Ronald a na yɛde no ato so, because report a yɛte ɛne sɛ ne contract ɔne Real Tamale United wɔ no ɛbɛba na wie nnɛ, na yɛgu so a yɛtwɛn Ronald Frimpong no ma yɛnhwɛ Medeama ne nyinaa no sɛ ɔmo ɛne Ghana yɛ league ɛbɔɛ no, they are the champions. Na ɛno na Medeama team no president, owurɛ fɛ no Moses Amapaka, ɛnɛ yɛ wakɔyɛ donation bi ɛde ama ɛyɛ Takwa Senior High School na through Medeama SC Foundation no ɛna ɔmo kɔ ɛsa donation no. Yɛntie nkɔmɔ kakra a ɛkɔɔ so. I wish to express our sincere appreciation for this wonderful gift. But before our inter-schools athletics competition, you came here and donated some jerseys to us, and also promised that you will come back and come and give us track suits. True to your word, you have done it. Today we are here seeing about 100 tracksuits that you have donated to us. We are very, very grateful. We pray that your work will always go on so that you will have more goodies for the school. Thank you very much, and God bless you. Ɛno ɛyɛ deɛ daw a yɛde ɛma ɔno ɛsɛ opiem a wɔyɛ track suit no a ne yɛatwe Mos Parker ne nyinaa no sɛ Medeama SC president, Owura Moses Ama Parker, ɛna odi ka kɔyɛ donation of ɛyɛ football jerseys ɛde ma Takwa Senior High School, ɛna ɔhyɛ wɔn bɔ so wɔde track suit ahodoɔ bɛbrɛ wɔn. Ampa, wɔde 100 set of track suit ɛna ɛde akɔ akɔma wɔn a wohwɛ headmaster ɛde ma ɛyɛ Takwa Senior High School a owura yɛfrɛ no George Oduro ɛda Mos Parker ase sɛ wɔn ani aso donation a wɔtumi ɛnam Medeama SC Foundation so abɛyɛ de ama wɔn no. Yɛn kɔ sɛ this time round Ronald Frimpong line ne de ma. Ronald, wotumi nka yie? Pàtó mi tó nǹkan náà sɛ. Nice one. Sɛ deɛ nɔɔma deda mu kama paa. Ronald, deɛ di kama mi musa sɛ yɛne wo ka sɛ wogu so yɛ RTU player anaasɛ sɛ deɛ woyɛ free agent? Pàtó tètè a mi n'o kasa yi deɛ, metumi atumi pii aka kyerɛw sɛ ɛnɛ date a ɛyɛ 30th of June 2023 no, me ne RTU contract aba na wie yɛ anisa aba na wie yɛ ɛnɛ date. Nti wo contract sɛm te ase yɛ expire, wonyɛ Real Tamale United player biem? Ne ba kyerɛ sɛ deɛ saa pɛpɛɛpɛ deɛ wɔka. Na Wo sign how many years ɛna ɛde ma Real Tamale United a aba na wie yɛ sei? Okay, mɛda wo ase. Initially, na yɛ one year before yɛbɛ qualify from Division 1 aba Premier League no. Nti yɛ qualify baayɛ no, ɛna mede one year ka ho. Ebi sɛ afei na na yɛbɛwura top flight, nti na ɛsɛ wohwɛ nneɛma one two na wohwɛ performance na wawe options. Nti Nyame yɛ adom no a yɛbɔɔ saa season no wieɛ no, na Nyame ɛboa yɛ a nneɛma kokɔɔ nkan a performance no kɔɔ soro no a, clubs bebree ɛne me didi nkɔmmɔ sɛ wɔpɛ sɛ mɛba ɔmo akakye ne me ne ɔmo ato adwuma no so no, ɛna me consider me school a na mewɔ kɔ so ɛwɔ UDS ano hyɛ na me sɛ daabi. Ɛno nti mantumi anyɛ move for that last season, nti me saa ɛsaa ma me de one season, ɛrenew one season ɛsaa ɛka ho a, afei na saa one season a me renew renewal no, ɛnɛ bia me ne wo kasa na renewal no ɛnso ɛtumi aba na wie. Okay, na wo contract ne ba na wie no, Ronald Frimpong a yɛnim yi, wo performance a wada no adi wɔ GPL ma meyɛ ho yi, RTU yɛ sɛ nka ɔmo bɛma wo contract extension, ɛna wo refuse yɛ, woanyɛ ntom anaasɛ talks bi ankɔ so? Bàtchɔ, sɛ deɛ woka pɛpɛɛpɛ, kasa de bebree kɔɔ so, bebree kɔɔ so anaa club no ayɛ ready sɛ yɛbɛtumi asa atena ase asi nkonnwa na yɛato anyɔnkofa no so biem, but ma mɛtumi aka ne pɛpɛ akyerɛ wo sɛ me me camp deɛ, yɛantumi amma club no green light, ɛbi sɛ ato ɔmo kae sɛ enwan waka nwan agum sɛ ɔmo nkɔ adidie na sɛ ɔmo mmaeɛ a, yɛnsa nka foforɔ nsa ngum. Ne nyinaa menka nkyia ne sɛ na contract a me ne wo ka ho nyinaa yɛ sɛ wakyɛn de ɛda yɛ sɛ na yɛ sika ɛne ɛde yɛ na me renew, sɛ de me renew abere koraa maa ngye kaprɛba, ebi sɛ na meyɛ pɛtɛ sɛ club no ɛbɛsɛ so meka nyinaa de ɛde ama me, nanso antumi ankɔba no saa. Nti ɛyɛ saa no, ɛna me camp nso ka kyerɛ me sɛ daabi, sɛ club no ɛde wo ka saa huge amount yi sɛ deɛ a, ɛnyɛ advisable sɛ wobɛsa ne club no asa atɔ so bio. Maybe sɛ wohwɛ a, prior to season a atwa mu yi no, teams bebree ne me di nkɔmmɔ, ɛne me di nkɔmmɔ paa ma ne kɔ akyire a mo aho nso motumi tetee bi, but ɛnam school ne club no ho dɔ no nti no, as a captain of the team a meka mpanimfoɔ wɔ club no mu nso no, yɛyɛ sɛ yɛbɛ sacrifice na sɛ yɛasa ade team no asa gyina baabi pa. But wohwɛ mu a, currently deɛ, sɛdeɛ situation no ɛwɔ ɛwɔ kurom ha no, ɛne sikasɛm ɛne ahokyerɛ ne nneɛma one or two bi a ankɔ yie ne nti no, ntumi ntumi ɛne club no ɛnsa ɛnsa so for the coming season biem. Sɛ metie wo yi a, na ɛsɛ deɛ woka nyinaa no sɛ RTU de wo ka, ɔmo ntuaeɛ, nti sɛ sika no maeɛ a, wontumi nsa nsa renew ama wɔ mo? Saa pɛpɛɛpɛ na meka no, saa pɛpɛɛpɛ na meka. Ebi sɛ boss metumi asiri pɛ aka kyerɛw sɛ boy bi adeɛ a mekɔ asa ma na yɛyɛ no koraa ne sɛ madamfo bi a mene ne start efiri coast, ɔno koraa menka sɛ bɔɔl no koraa no onim bɔ sen me 10,000 times, but wɔn nim sɛ bɔɔl no deɛ, discipline ne nneɛma bebree ne ɛbɔ de bi. Ɔhwɛ me TV so day in and day out sɛ ɔno nso akɔdi baabi a ɔyɛ galamsey a Nyame yɛ adom a waware a ne yere kɔ akɔwo, ɛna operation baa mu, ɛna ɛso ntua 5,000, ɛna ɔno atiti mu rema pɛ 4,000 ama me. Nti ɔhwɛ me TV so, yɛbɔ match yɛ ma hyɛ goal adwuma na ɔbɛ match awie, ɛna ɔsi ne ma me mfrɛ Frimpɔn na ɔmfa 1,000 aka nsɔ me so. Mebi ma no a, meka kyerɛ ne sɛ menya 1,000 no, ɔyɛ ɛne sɛ mate mpo, ebi sɛ day in day out radio so wɔ so, wontumi wo na wonie, wontumi wo na wonie, na wo sɛ wontumi nsɔ me so 1,000 deɛ aneɛ na yɛ bɔde na ɔbɔ me. But wokɔkyiri mu sɛ na akyerɛ obi ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ ka ɛka, ɛna wo nua amene me do soro yɛ sɛ ebi wɔ ha atimɔden na ebi a ɛyɛ ebi wɔ kɔ etumi break na obiara fi ne kurom aba Kumase, me nso firi Kumase, but ɛka ɛne ahokyerɛ ne aniwuo nti na yɛhwɛ tetɛ nkɔfoɔ kuro so saa. Nti ne tiatia ne tenten no, yɛntena faako ɛngye anim guaseɛ, kuro dɔɔso deɛ a, ɛne deɛ nti saa na mepakyɛ teɛ. Ronald, o kan rɛ wo sɛm paa o. So in this case, sika mmaa ne n'asefoɔ no na wo school no fees ne n'asefoɔ no, woyɛ ne sɛn? Okay. Sɛ wohwɛ mu a, ɛyɛ yɛ coach a odii kan twaa mu, yɛ Ibrahim Tanko a currently ɔwɔ Karela no. Ɛnam yɛ performance ne yɛ yɛ contract with the RTU no nti no, yɛ coach no ankasa no, ɔyɛ director wɔ UBS na yɛ performance, Nyame adom nti, ɔmo maa yɛ scholarship. Nti ebi wɔ koraa a, school koraa yɛbɛtɔ buku koraa no, yɛbɛpamo, yɛbɛpa ɛɛ school fees ne deɛ, scholarship no nti no wontua, but ɛnyɛ scholarship ne pɛ na ɛwɔ hɔ. Wobɛfa yololo akɔ class, wobɛtɔ book, wobɛtɔ wei, wobɛtɔ wei, ne nyinaa no ɛgye sɛ ala ala saa na yɛde nenam mu a. Nti wohwɛ a, Premier League player na ahokyerɛ sɛ na mefa mu wɔ ha a, ɛnyɛ sɛ obi bɛka sɛ ebi wɔ ha a ɛna players aba masom. Meba ha 3 years na mɛtwa yi na sɛ me nua meba fie na mentumi fa hwee ma fie deɛ a, ɛneɛ na ɛmu nkyerɛmu na mɛkyerɛ no. Nyɛ sɛ ebi wɔ ha a players ne ana ɔmo yɛ fie na wohwɛ nneɛma a ɛkokɔ so no deɛ a, na ɛsɛ me nso sɛbi sɛ bio, ɛsɛ me nso mepem kɔ m'anim. Okay, atiefo, ɛyɛ Ronald Frimpong a mmerɛ bi atwam na ɔsi akadma Real Tamale United, mɛtumi aka no saa, former RTU player, ɛne ɛne ne di nkɔmmɔ because ɔse nnɛ yi a ne contract ɔne RTU wɔ no aba na wie, nti ɔnyɛ RTU player biam. Ronald, maame musa, RTU de wo ka bɛyɛ sɛe? Mepakyɛw o, ɛka a RTU de me currently na ɛyɛ 47,600 Ghana cedis. Ɛno no yɛ unpaid signing on fees, unpaid salaries and unpaid bonuses. Ne nyinaa woka bɔ mu a, ɛyɛ 47,600 Ghana cedis. Hey, almost 50,000. Mepakyɛw, saa pɛpɛɛpɛ, saa pɛpɛɛpɛ, saa pɛpɛɛpɛ ne teɛ. Nti wo contract ne ba awie a, ɔmo ne wo di nkɔmmɔ for renewal no, sɛ nkɔm pɛ sɛ ɔtoa so mam no, ɔmo ma wo ɛkwan bi sɛ ɛyɛ mode of payment bi sɛ woka no, ɔmo do no ɔmo bɛtua na wosan san no kora no a, sika no ɔmo bɛyɛ ne dɛn sɛ na ɔmo ka kyerɛ wo? Mepakyɛw, sɛdeɛ nka woka no, nka saa na nka initially ɛsɛ ɛyɛ nka woma season no koraa no ɛmma na awieyɛ, anaasɛ sɛbi sɛbi aburokyire team sɛ ade bi a yɛfollow ɔmo yi, anaasɛ team koraa na sɛbi sɛbi ɔmo yɛ ɔmo nneɛma yie koraa wɔ Ghana ha no, woyɛ player anaasɛ woyɛ integral part of the team a, yɛn nkyɛn ɛma wo contract ne nwu, anaasɛ ebi waka 1 anaasɛ 2 years no, ɔmo hyɛ wo ne wo performance ne wo relationship with the club no, yɛtumi ɛsa extend no about 2 to 3 years. But sometimes, boss, ɛyɛ na Ghana teams ni bi no, ɔmo adwene yɛ ɔmo sɛ yɛnhyɛ na contract ne wu nwie, ebi ana boy no wakɔpira, ebi ana boy no wɔntumi ammɔ. Ɛnso nipa mu ne nipa no yɛ adwuma ma na wo sɛ wɔapprove biribiara without reasonable doubt sɛ performance oni nie, discipline oni nie, performance oni nie, injury nso a onye prone to injury, nti why not sɛ wobɛtena, why sɛ wobɛtena hɔ ama contract no expire ansa? Nti club no approach me bie mu na meka kyerɛ wo sɛ daabi. Sɛ wohwɛ mmerɛ bi a atwa mu ansa na season yɛbɛwie no, ɛyɛ late Jawula ɛka kyerɛ me sɛ, "Frimpɔn, mesrɛ wo a, for one season ka me ho na ɛka no a ɛwɔde ho no deɛ ɛbɛtua ma me," ɛfiri sɛ mɛtumi de letters bebree akyerɛ wo sɛ clubs akɛseɛ bi de proposal ne ɔfa aba, but mempɛ sɛ wobɛkɔ ne nyinaa wɔ national team nti no, mɛtwɛn sɛ wobɛtena kɛ one season aka ho. Na mese, "Oh daabi, woyɛ pani, mentumi ntwewa no wɔ fam." Ɛna mpanimfoɔ bi pɛpɛɛ mu, but wohwɛ promises ɛne adeade a ɛyɛ a kaprɛba kaprɛba, me nua, mesa sɛnde yɛ wo ka wo sɛnde bi asɛnka ɛni teɛ so mɛ sɛnde yɛ, me nua, kaprɛba kobo koraa no, ɛyɛ penny koraa no na nyɛ bi, na nyɛ bi. Nti efie tweme, abɔntenfoɔ so tweme, nafoɔ tweme, nti mentumi nsa ɛmfa saa de ne ntoa so. Nti ɔmo frɛ me ka na meka kyerɛ ɔmo club ne sɛ meyɛ sure sɛ ɛyɛ anyankofa no yɛsɛ yɛde si a, ebi sɛ mɛkae, me nua, wɔkae a, ɛyɛ incident esi wɔ BA yɛde ku Mr Maxwell Hansen so no, ne nyinaa nam me so. Ne nyinaa ne yɛpɛ qualification back to the back ɛyi Premier League a me na mekɔkɔ so penalty against R2 versus ɛyi BA. Yɛkɔ baabi nso na nsu asɛm a na ɔmo toto boɔboɔ na ɔmo pore. Ne nyinaa yɛgyina mu, awɔ ne awiam ne nsuo mu nyinaa yɛgyina mu. Na sɛ club no still na ɔpɛ sɛ ebu a yɛ career no ɔbɛtumi ama yɛ biribi a yɛn nso yɛde bɛbɔ yɛ bra deɛ a, na sɛ Kwasi kɔ no ogyina kwanti deɛ a, me nua, abrabɔ no etumi ɛnyɛ ebi sɛ sɛdeɛ wohu nkurɔfoɔ sɛ wei, this guy also married his long time girlfriend. Yɛn nso sɛ sɛbi sɛbi o, ɛyi sika wɔ yɛn ho a, yɛn nso yɛbɛtumi ayɛ bi anaa nso yɛtumi aboa yɛn busuafoɔ anaasɛ yɛn namfo no mu a ɔmo nso wɔ ahokyere mu. But ahokyere no aba ne deɛ nti na yɛ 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 yɛma kwan anaasɛ yɛabɔ league awie a so na mede so sɛ Tamale yi metiri maa na mpo na metiri maa. Mebusa sɛ wogu so wɔ Tamale, school no wawie anaa? Mepakyɛw sesei deɛ for now deɛ mawie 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 me diploma a na me pursue for ɛyi degree, but ahokyerɛ no a ɛwɔ kurom ha no, me nua, ebi a degree no mɛtumi ahodu na masa atoa so for next me meyɛ me next move a, na Nyame yɛ adom a yɛhwɛ deɛ ɛwɔ yɛn anim. Na mebusa, sesei a wo ne RTU contract no aba na wie no, offers na ebi aba, na ebi aba, efiri he na aba? Ɛyɛ Ghana ha, outside anaa he? Initially, Nyame nsa deɛ, offers no deɛ bebree baeɛ. Mpanyinfoɔ bebree koraa nso ɛbɛ attestify to this third report. After last year na nka yɛtu yɛ akɛtɛ mu akɔ Jordan, but wei no a yɛ na passport ɛnya nyɛ ready, but afei na biribiara yɛ ready a clubs na ɔwɔ Ghana ne local clubs no bi nso ba. Eti for now mɛtumi asi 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 ti sɛ ebi wɔ ha a clubs no bi atumi anim asi nkonnwa. Me ne Gold Stars akasa, me ne Nations akasa, me ne Lagos Cities akasa, me ne Olympics akasa, but wohwɛ deɛ ne nkɔmmɔ akɔ n'anim paa deɛ, mɛtumi asi me bo aka kyerɛ sɛ Gold Stars nkɔmmɔ no akɔ n'anim paa. Nyame yɛ adom, verbally yɛagree biribiara, sɛ biribiara tɔ no akɔ mu na sɛ biribiara kɔ so a, ɛbɛtumi ahyɛ adwuma ase. Saa na mɛtumi aka akyerɛ wo. Na sɛ mete wase yie a, wɔnkɔyɛ ama no ne nsɛm ɛnkɔ baabi a ɛbɛyɛ within Ghana ha yi a, na ɛyɛ Ghana so ayɛ Gold Stars. Mepatɔ, mɛtumi asi me pia ka kyerɛ sɛ verbally yɛagree nneɛma no deɛ, biribiara ɛkɔ yie deɛ a, ɛfiri sɛ na me ne Gold Stars ɛhyɛ office Saturday atwa mu yi a, me ne Gold Stars hyɛ office a yɛagree biribiara. Mpie firi hɔ a na course bi ɛsa tɔ fufuo mu sɛ me nsa ne ɔmɛyɛ adwuma, na me se o, ebi aduru deɛ, gye sɛ abotere bam, gye sɛ abotere bam. Na Kɔtɔkɔ ne Hearts ɔfa bi amfiri ɔmae? Mepakyɛ o, ɛyɛ na saa clubs no mmienu no, last season, sɛ mɛtumi aka asini pii aka kyerɛ sɛ me ne Asante edi nkɔmmɔ kɔ n'akyi, Porcupine Warriors, Porcupine Tertiary. Yɛbɔ league no, ɔmo tumi ɛbɛtwe me, yɛkɔ Kumase, yɛbɔ 1-1, sɛ ɔbɛkae match no a, 1-1. Yɛbɔ match wie no, ɔmo nso ma me masamale ɛma yɛdi nkɔmmɔ ma ne kɔ akyire, but Kɔtɔkɔ asɛm no ɛyɛ na akɔyɛ biribiara hɔ. Nti so far season wei ba na wie deɛ, ɔfa bi anhyɛ dɛ mfiri Kɔtɔkɔ ne Hearts? From hɔ deɛ, this season deɛ, for now deɛ, ɔfa bi amfiri saa both clubs no ɛma nakakye. Na sɛsi a wo ne Gold Stars personally mo di nkɔmmɔ ama verbally mo agree personal terms no, ɛnyɛ nyɛ written, ɛnyɛ nyɛ documented, sɛ Kɔtɔkɔ anaasɛ Hearts mmienu ebom eyi wɔn ti di proposal no ba a, wobɛkɔ he? Mepa. Hello, Ronald. Hello, pàtó, ɔtí mi nka? Yɛ to nka fa. Mepa kyɛw, deɛ ɔka no ɛwɔ hɔ deɛ, ɛwɔ hɔ deɛ, last minute biribi atumi si, biribi atumi si, but sɛ ɛnya mmaa no deɛ, ebetumi aka sɛ yɛn twentwɛn saa question wei so. Enyame adom na yɛ no ba a, na decision no nso no yɛtumi de ama wo. Ɛ sɛdeɛ yɛdi nkɔmmɔ yi a, obiara ni mmɔdenbɔ a wobɔ RTU deɛ, woyɛ nkanka wonam ntɛntɛn no hɔ a, na sɛ Kɔtɔkɔ fan bi na ɔwɔ sika, Hearts fan bi na wɔn nyinaa yi wɔn ti, "Oh Ronald, mepɛ sɛ ɔbɛbɔ ma Hearts, pɛ sɛ ɔbɛbɔ ma Kɔtɔkɔ," wakɔ Kumase bɔɔl yi deɛ, ɔrebɔ ama korɔ bi a na wogya wɔn akɔ Nkran? Okay, sɛ meyɛ professional player, me nso mefiri Kumase, nti baabi a ɛbɛyɛ ready biara no, menka sɛ ebi wa mefiri Kumase nti me support Kɔtɔkɔ, anaasɛ ebi wɔ ha airport akɛseɛ anaasɛ capital city wɔ Nkran nti no mɛkɔ Nkran. Daabi, wobɛhwɛ, first of all, ɛnyɛ sɛ wokɔɛ no akɔsan, but wobɛhwɛ ayi coach ɔbɛba, wobɛhwɛ project a club ne de bɛma wo, wobɛhwɛ players a ɛyɛ available. Ebi sɛ wontumi nkɔ na sɛ sɛbi sɛbi o, wo nso nkɔgu wo anim ase ne nka sɛ, ah, players ɔmo asesa ɔmo, ɔmo ha ɔmo bɔ ɔmo mmɔden, but wonya quality materials, wonya project a ɛbɛ ɛyɛ favourable to you a, wode wo sɛ nkrataa sia, wotumi sɛ yes, woyɛ secure sɛ ɔyɛ wo asukye o, performance wise biribiara no, wobɛtumi ne club korɔ no ayɛ dɛ adi atumi adi ntawosoɔ. Okay, Ronald, yɛbɛda ase sɛ wode yɛdi nkɔmmɔ. Nyame yɛ adwuma. Deɛ ɛbɛtɔ fam biara no, sɛ ɛyɛ Gold Stars o, sɛ ɛyɛ he o, yɛbɛsan ne wadi nkɔmmɔ. Nyame nka mo. Okay, right, ɛyɛ former RTU player Ronald Frimpong ne ne kɔdi nkɔmmɔ no. Nsɛm de waka bi paa, waka bi papapapapapapa. Ricardo deɛ, ɔpaa nie. Deɛ ɔpɛ sɛ ɔkeka naa na wakeka naa. Na former Asante Kɔtɔkɔ striker, ɔkɔbɔ ma Atletico Madrid, yɛfrɛ no Sadiq Adams, ɛnɛ officially at the age of 31 ɔde ne football no aba na wie. Wa retire from ɛyɛ ne football, ɔde ne career no nyinaa aba na wie. Yɛ adwuma de wabɔ bi yie. Wohwɛ national teams ahodoɔ wɔ Ghana ha na wohwɛ ɔba akorɔ bi Akumase Asante Kɔtɔkɔ adwuma ɔyɛyɛ, ɔkɔ Ash Gold adwuma ɔyɛyɛ deɛ, Sadiq Adams bra deɛ wabɔ bi. Ɛba football a, wabɔ bi paa. Na Kɔtɔkɔ message a wɔde ɛwish no all the best no, mebatwɔ enie: "From your first strike against Great Olympics to the unforgettable hat-trick against South Folk, we say thank you for the beautiful memories. Enjoy your retirement, our FA Cup and President Cup winner, Sadiq 99, Asante Kotoko SC, Fabu Census." Ne nyinaa no sɛ, ei, kuro bi ɔbɛn no ɔbɛyɛ bi. Ɔmo kae ne first strike against Great Olympics na nya fɛdi agorɔ and unforgettable hat-trick bi ɔhyɛ tia Hearts of Oak no. Ɔmo sɛ ɔmo da n'ase paa saa ɛ ɔmo wura mfi da ade ɔyɛ ma ɔmo no. Na ɔrekɔ ne retirement mu no deɛ, ɔmo de kaa no sɛ ɔgye FA Cup ɛne President Cup ɛde ma ɔmo. Ɔmo wishing all the best. Ɛne yɛ from Krobea. Ɛno no Michael Akomia, the Sports Messiah, wɔ ha ne mo Mizo drink and Miza 5G ne nyinaa no sɛ drinks a wotɔn nkurɔfoɔ tɔ program bi ase ɛno so na obi asɛvo ɛyɛ Miza 5G. Woyɛ adwuma a wo mmerɛ guarana ne wɔm gyɛnsɛn yɛ mmarima deɛ kaish wosisi bɛɛ pampee bɔbɔ adwuma papapapapa na ɔbaa no so agyegye ho piapiapia. Wobɛyɛ adwuma abra mmerɛ ne nyinaa yɛ Miza 5G. Taste no yɛ kama, green tea no so wom ma wo nsa nka bi wabɔ nsampa gawuta Ghana ma fele gadochi open do so pɔtu aba so mpa ha ɛwɔ so a meyɛ ne nnurom hotel ne di animhwɛ anaa wobɛfrɛ 0246 270221. Ɛne o Mizo fruit drink, ɛno so nnuaba ahama ɛne akeka bɔ mu a ne yɛde Mizo no ɛde aba. Mmerewa nom, mmata nom, apemfo nom, nkɔdaa nom, obiara nom. Onom so abo nsampa ɛyɛ kama ma wo nsa nka bi paa. Wode w'ani kyerɛkyerɛ mmiɛyɛ a ebi manager Daniel 21st Clinic ɔwɔ Ahwia Overseas, Bikan Supermarket, Sister Sɛwa ɛwɔ Abawa Post Office, Anomanye Mama Esther Adom ne Asomdwe Junction after Baptist University. Yɛwɔ PNC Ventures, Anomanye Taxi Station, ɔne Charity Hospital ne di animhwɛ. Ɛne ɛwɔ na Search Enterprise, Asafo Abincho opposite VIP Car Park. Ɔno nso bɛtumi afrɛ 0246 27022 ana bibia ayɛ kama. Manabel MB Fast Food, jollof rice, fried rice ne nyinaa kɔ bɛɛ ne kama de ama wo sɛ ɛyie na aba fie, ayeforɔ na aba bibia no, mopɛ aduane a ɛyɛ MB Fast Food anaa Manabel. Ɔbɛn ne kama, taste ne yɛ kama, akokɔ no so akye ne kama, ne package no ɛfɛ paa. Wowɔ adwuma mu koraa na sɛ wohia a ɔda a ɛno an sɛ ɔmode aduane aborɔ no bia yɛ fine. Program bia no ɔbɛsɛm mo aseɛ ama bia yɛ kama. Kumase a wode w'ani kyerɛ mu ɔsoa Commercial Bank nkyɛn wɔ abɛhu no saa so na Tafo ɔne Scoreboard Pub ɛne di animhwɛ. Kronom ɔne Kronom Barrier ne di animhwɛ. Frɛ Manabel ana MB Fast Food ɛwɔ 0249 030830 na bia ɛnyɛ kama. Ɛso ɛmfa ɛma Abɛ Ɛba Clinic abibiduro ɛna maame abɛdi sa yadeɛ yadeɛ bi akɔ a yadeɛ n'anim gu ase sɛ low sperm count, gonorrhea, hepatitis, diabetes, malaria, hole in heart anaasɛ fibroid, penis enlargement, bɛrima no bɛrima no so ɔbɛma no ayɛ boyii kɛseɛ de ama wo. Ɔba abɔsome so atwa agyaadwoɔ no nyinaa no kɔ Abɛ Ɛba Clinic a wobɛtu ase ama wo. Ɛba sickle cell a ɔno nkwa na Ghana ha wɔtu aseɛ. Ɔkumase ta no so Apatrapa New Site, ɔbɛn Apatrapa Junction. Frɛ no 0243 345392, 0243 345392, 0506 460208. Frɛ no na bia ɛnyɛ kama ɛmfa ɛma wo. Akomea, nsɛm bebree na ɛde ato dwa o. Yes, first of all, maame hyɛ aseɛ mfiri Ronald Frimpong nsɛm na ɔde tutu dwa no. Personally, me to me sɛ it's high time also Ghana you pay closer attention to the financial regulation of your league in terms of your clubs no. Ɛfa ɔmo sika sɛm more promises in this case also ɔmo de ma players bi ni how ɔmo players need to be taking care of themselves. Me gye tom yie paa sɛ nka league no koraa no yɛbɛtumi abɔ yɛn yɛbɛtumi anya strict financial regulated league a ɛyɛ 10 teams krampo na sɛ ɛbɛma yɛ players ne ho atɔ ɔmo ama yɛtumi anya the best and quality league a yɛhwɛ krampo na megye tom sɛ nka yɛnyɛ ne saa, kɛnyɛ ne saa ma ne mmoa. Yes. Adɛn? Because one, wotie ne nsɛm na ɔka ne bebree na not only sɛ ɔyɛ student, but abusua nyinaa ani da ne so. Where some of these players come from, debi a yɛka saa story wɔ ha sɛ we share experiences with this particular kind of players. Baabi a ɔmo firi ba, hwɛ baabi a striker no lead goal king ɔbɛsen firi wɔ ade kɔ pie mu wɔ Belgium, Meshack afiri yie mu. Look at Fuman akyi wɔ baabi, hwɛ baabi a wɔsɔ kɔ pɛ sika de bɛhwɛ abusua. Ana the moment obi abɛhunu sɛ ɔnam TV so, ɔnam ha, yɛbɔ odin wɔ radio so, yɛyɛ o sei, yɛpia obi, ɛbɔ gye o so, obi ɛka ho asɛm no, it becomes a little bit of ɛyi kakra sɛ kakra yɛ dɛ aba abɔtɔm. Na even woyɛ yɛ adwuma yi kakra a woyɛ koraa no, Luta, obi hu sɛ ɔte TV so de bia, obi hu sɛ ɔkasa radio so de bia. I'm not saying sɛ bi ebi yɛ bad, but people will assume that animanim yi a no ohia bibi firi hɔ no ma ɛwɔ sɛ otumi de adekodeɛ no yɛ dɛ ɛma no. But na ebi at that time no krampo na nyɛ dɛ na nte saa. So the society we find ourselves in, ɛne the kind of enticement a players no enya free ball mu no, ɛne society no to de bi ɛbɔ abira kakra ne sɛ ɔmmɔ Kɔtɔkɔ anaa ɔmmɔ Hearts anaa ɔmmɔ teams ni bi ɛyɛ company owned, ɔmo tumi tua ka yie ɛma ɔsika bi yie a, that means wobɛbrɛ yie paa. Ebi na ɔka waka awerɛhɔ sɛm o sɛ ɔno ana damfo paa. Ebi na ɔka n'adamfo asɛm no. Atumi asrɛ no 1,000, obi a obi a da bia wobɔ Ghana Premier League. Deɛ ɛya ne yɛ sɛ wonim adeɛ ɛyɛ wɔ wiase paa. Dabi o. Obi tie, obi ɔbɛte bi. Adeɛ ɛyɛ wɔ wiase paa ne yɛ sɛ obi nnim wo tirim asɛm na wafa ho adwen. Fi sɛ de tirim ɔden. Ofi sɛ wo tirim ɛden. Ɔyɛ nipa bɔne ni. Ɛne sɛ kwan a obi fa so dwen fa ho ɛne sɛ deɛ osi teteɛ no ɛyɛ different things. Na deɛ ana ɛya wɔ mu ne yɛ sɛ nipa korɔ no nim deɛ wo go through, nipa korɔ no nim deɛ nti asɛm no na asɛm no fare ban nti a wokaa saa asɛm no kyerɛ no na wafa wo ho tan ɛwɔ ne tirim. Ɛyɛ kyɛn biribiara. Ɔno a wonka nkyerɛ wo, ɔno nso a wontu ho anammɔ so na ade no hyɛ ne tirim. Obusa wo so anka bɛnya positive reasons. Obusa wo so anka wobɛtumi akyerɛ no mu, aka kyerɛ no sɛ ɛnam A, ɛnam B, ɛnam C so nti na ɛma meyɛɛ dɛn, ɛma meyɛɛ wei. Ɔka kyerɛ wa bi anka ɛhɔ no akora na akoma nyinaa bɛtumi ayɛ dɛn? Atɔ fam. Atɔ yam baa na ɛhu sɛ wonyɛ no hwee, ɛyɛ biribi na nipa kɔ ne pɛ firi hɔ ana woanya ɛyɛ genuine, but no wafa atiri mu ka. And most of these players will have to go through saa nneɛma wei nyinaa. Ɔde ne ba akɔtena baabi koraa ka sɛ wobɔ bɔɔl koraa na wo yɛboa wo ama wobɛduru mpɛmpɛn so a waduru, yɛsrɛ wo sika koraa woanyɛ dɛn, ɔnka nsi w'anim o, ba na ɔnenam wo nkyɛnkyɛn na ɔka. Ɛno na Nyame ammoa wo ama wantumi antu kwan na wantumi anya bi a ɔsese ɛka. Ɔretae na sɛ ɔto a ne yɛdi w'atɛm area hɔ sɛ ɔkora ɛso wobɔe woanya hwee. Woanya hwee amfiri mu. But ɔmbɛfa no sɛ ɔyɛ kɔhwini. Ɔmbɛfa no sɛ ɔyɛ kɔhwini. Abrabɔ mu nsɛm no, wontumi mplease obi a wɔ wiase ba. Mmom wontumi mplease obi a wɔ wiase no, ɛni kwan sɛ ɛyɛ ɔhwɛ ha a na dwumadi a wodi na ɛde wo nsa bɛko wano no, ɛno so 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 no yɛntumi ma wakatua adi sɛ fata sɛ wɔ sɛ yɛde ma wo. 47,600 Ghana cedis. Ɔpɛ sika yɛ degree onya, at least kaa de nkama ne amomfa sika ne ma no kora na degree Yɛn no nyinaa ɔmpɛ baabi yɛ mfra tie mfa so nso so. mpa. Wode ɛmfa ne sɛ bɔɔl no kora wantumi ambɔ kora, at least ɔwɔ school certificate kuta no. Na ɛyɛ na yɛ administrator ɔmo lack biribi ana? Because you can even use the degree ɔn sɛ the na financial nka de afa no, okay, tena ha, wawie diploma degree no, yɛbɛtumi aboa wo ama watumi acquire degree ɛho ka nyinaa no yɛfa. Ɔn sɛ bɔhyɛ nti wei. sɛdeɛ wokɛn no, ɔbɛfa no sɛ football no amoa no koraa no a, wanya certificate bi a wobɛtumi de akɔyɛ biribi. Baabi a ogyina seesei no yɛ dicey kakra. Kasa bebrebe no ɛmfa hwɛ mma, action speaks louder than words. Ɔmo ahyɛ ne bɔ, ahyɛ ne bɔ, ahyɛ ne bɔ, ahyɛ ne bɔ, ahyɛ ne bɔ. Na ade no ɛyɛ ayɛ general situation. Last week ni ɛni Amos kasaayɛ, wotie Amos quickly, ɔba bɛtie Ronald. It means there is a huge problem when it comes to financial regulation wɔ league ni mu, when it comes to your clubs. Me de, baabi a mete yi, anka yɛ clubs no ka yɛ monitor mu yɛ ahyɛ ɔmo kena ama ehunu sɛ players no Sompa ɔmo FM. akatua ne ɔmo nneɛma bi no nkɔ yi a, mobɛtumi agyina mu bi aboa ma ɔmo sɛ atumi aka ɔmo sika a meyɛ sure sɛ ka ebɛtumi aboa paa. At least club A anaa club B, wopɛ sɛ ɔbɔ Ghana Premier League na ɛwɔ sɛ ɔtumi nya this particular a certain amount of money, ɛwɔ sɛ ɛtumi da baabi obi amfa ne nsa nka ɛfɛ no wɔ ho kwan sɛ sɛ sika no eduruma bi a ɔmo bɛtumi de ɔmo nsa akɔ hɔ only as at when a o players sika bi ne nneɛma bi ayɛ dɛn. Akam. Akam. Yɛ need those financial strict regulations ne okurom ase. Eti team owner no deɛ ɔpɛ na ɔde yɛ player bi awo. Anka atumi tua coach 1,500 cedis at a Division One level. Wowie a, wo sɛ atua, wode ne ka 4 months, wotua wie a, na wasa atwa de aba abɛto social media. And wei yɛ club a na ɔpɛ sɛ ɔbɛbɔ Ghana Premier League, and kɔ ɔhyɛ bɔfo akɔ a kɔ qualify bɛbɔ wei ana ɔde bɛbɔ Ghana Premier League. So imagine coach koraa gye 1,500 ne players bɛgye sɛ Yɛn nyinaa yɛ tie Sompa. Yɛso yɛpɛ sɛ yɛ league ni yɛ kama, yɛpɛ sɛ yɛ league ni yɛ entice amanfoɔ ma ɔmotumi ka league ni sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi acompete top leagues ni bi ɛwɔ Africa. Na afei sɛ Simba mo ne Yanga mo na agorɔ na ɔmo te wɔ di anaa? Nti na ɔmbɛfɛ best players de They will come and pick your best players and go because you need proper financial regulation to make sure say league is in a proper state. Tanzania, ɔmo bɔ how many team league? Okɔ kopie mu wɔ other leagues, ɔmo bɔ how many team league? Yɛn kwan yɛ gum twɛ wɔ so, yɛntumi hwɛ players. Wei America sɛ yɛnya kɔ autonomous anaasɛ ɛkɔ ne yɛkɔtwe manso a, wobɔ sɛ aba bɛyɛ 20 team league. 20 team league no so no, obi wɔ mu otwa ne player aka 200 cedis ne 300 cedis. What kind of football are we doing? Yɛbɔ no for the sake of it anaasɛ yɛbɔ de atɔn yɛ players? So ɔpɛ wofiri sɛ the Premier League gives you an opportunity to sell your players ah, then yɛ ne yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a opportunity na ebɛtumi ama ɔde atɔn wo players no. Sɛ first na ɔtɔn player ne 50,000, na wobɛtumi atɔn player no 150,000 ɛne 200,000. Deɛ nti a aburokyi obi tɔn ne player kɔ different club a value ne to de bi ebi tumi kɔ soro na akatua ka ho bi, akatua ka ho bi. West Ham so wɔntumi ntɔ Maguire. Adeɛ nti na wɔntumi ntɔ no, Maguire agye £200,000 wɔ Manchester United. Wode ne ba asɛn na ɔbɛgye wate deɛ mekyɛ no ase no. Ɛti sɛ obi bɔ Kɔtɔkɔ na wotua ne ka ebi a $20,000 a, Tanzania club bi ba, obɛtumi aka, "Ei, na akɔ kora $20,000 mi mɛtumi atua." Ɔntumi. Okay, mɛtumi atua so so deɛ, ɛne $20,000 ne club ne value yɛ sɛi so wɔgye 20,000 kora mpo na o expect sɛ ne value bɛduru sɛi? Player ɔgye $20,000 wɔ Ghana ha, ne value paa ɛwɔ sɛ team ne nam in and around 150,000 and $200,000. So we need a strict financial regulation in the league. Sɛ ɛbɛkɔ autonomous a, saa nneɛma no yɛmfa nhyɛm ne yɛmi ani mmere ne yɛmfa yɛn nan si fam ne yɛnyan namfosɛm ne yɛde yɛ league no. Who need this particular said amount ɛda ha na wontumi invest this particular said amount a, wontumi ɛmmɔ the Ghana Premier League. Ɛnɛ yi CAF de mmara bɛto hɔ nom sɛ woni women's football team a, wontumi mmɔ Champions League no. Wate sɛ obi aka ho asɛm? Dabi. Ba nka yɛ kurom ase na nka yɛkɔ rezi baeɛ a, kɛne obi de ne nam ɛɛka sɛ mo koraa mo ho adwene dodo, mo nyɛ ne ɛto aba de ma mo nyɛ nam fofoɔ no mu, obi bɛnam akyire adamfo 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 mo sɛ ntumi nyɛ adwuma. But ɛnɛ wonni women's club a, you can't play in the CAF Champions League. Wonni infrastructures at a certain level a, you can't play in the Champions League. Super League ni koraa na ɔmo de aba na ɛne Super League na ɔmo abɛbɔ no, ɛwɔ criteria bi a yɛasɛte ato in terms of finances, in terms of infrastructure, in terms of women's team. Bibi a wɔ biara no, yɛbɛ make sure sɛ yɛbɛ monitor ne One follow within. One follow within a yɛ ma wo mmɔ. Iti Ghana Premier League no sɛ even if sɛ ebetumi ayɛ 10 league tournament anaasɛ ɛbɛbɔ no 10 clubs league anaa 10 league clubs a, mimi dɛ baabi yɛ tii no, the quality of the league ne bɛyɛ dɛ. Ɛna ehia. Ɛne na ehia. Ite bi a woyɛ club yɛahyɛ ato hɔ no, woni $1 million anaa woni $500,000 a, wontumi nye sei, wontumi bɔ the Ghana Premier League. Saa $500,000 no, yɛte mu $200,000 yɛde kɔto bank. Wei wei yɛ signatory, wei yɛ signatory. So wontumi ntua players ka, yɛbɛyi sɛ sika no de atua players ne ka within those months. Yɛtua mo ka wie so a, yɛbɛtew point sei because wontumi atoto nneɛma yie. Obi bɛka sɛ na gate proceeds ni yɛde yɛ. Yes, if you are to do it well, pay your players well, other things is also going to come. Minim sɛ amanfo nhwɛ league no because quality na ankasa sa so wɔ fam ni bi. If you are playing CAF Champions League week in, week out a, hwɛ na mo amanfo ɛba stadium de bi amaka saa asɛm wei sɛ baabi a football nenam seesei na local football na funu amanfo. Imagine sɛ Kɔtɔkɔ ɛbɔ Ghana Premier League na ɔsa so bɔ Africa ana, hwɛ attendance ne hwɛ. Ɔbɔ Africa na ahwɛ nipa dodo ɛkɔ stadium the following Wednesday. So ɔbɔ league match a, wɔanya koraa no, otumi nya at least ɔhyɛ a sɛ bi wɔn so ahyɛ the following Wednesday and Thursday. You look at at least ɛhɔn mmɔ ma koraa na ɛyɛ Ɛbɛyɛ quite massive. good, ɛyɛ quite good kakra, ɛyɛ kyɛn daa. Akoma mi da ase ma o quick comment on Sadiq Adams retirement no. Sadiq deɛ, ɛmi sɛ mo ma mi wɔ ne David Gea picture ne sɛ ɛwɔ hɔnom a, Prince ɔn nsa kan ababɛwɛ na Sadiq deɛ wei. Hey. Sadiq Adams ni David Gea. Wabɔ brɛ wɔ Atletico Madrid. Wei Atletico Madrid. Ne playing mate no. Ne playmate ni David Gea ni Koke mu, those Atletico Madrid squad, ne playmate ni ɔmo nyinaa. Sɛdeɛ ɔsɛ yɛnya day bi na yɛtumi bɛtreat saa subject no deɛ na ɛbaeɛ a, ɔmo ne aborɔfo yi kɔhyia na ɔmo deɛ ɔmo bɔ ɔmo bɔ kɔ soro saa na ɔde depreciation returns because nko. Baabi a Sadiq Adams kɔduru yɛ no deɛ, na ɛyɛ stage a Luther You don't come back again. A stage a next level. Bɛnɛ wohwɛ screen yi so a, Sadiq Adams na ɛda so yi pampee. Hwɛ baabi a Sadiq bɔbɔ koduru a ɔsan bɛduruyɛ, na hwɛ baabi a David Yam nso bɔ ne nam yaa hwɛ ɛnɛ kɔɔke David mu. Here no koraa no, ɔretire no, ɔfiri Manchester United no koraa la akɔ akɔyɛ biribi ɔ ɔno koraa at this level da so wɔ Manchester United. Ɛnɛ Sadiq Adams retire. Hwɛ proposal Saudifoɔ yi de brɛ no. You look at it and you wonder. Meda se Ricardo bɔkɔ deɛ. Onyame adom, na wo nso ɛ? Nyame adom o. Maame, nkyia Steven Badu Dankwa, RTU player no. Ebi kɔ no na ebi so wɔ. Ɛnɛ ɔno nso contract awu. Hey! Aye, ɛnɛ ɔno nso contract Steven awu. Badu Dankwa. Aye. Ɔno nso no contract awu awu nɛ. Nɛ season wei, ɔmo a ɔmo yɛ assist paa wɔ yɛn league nim no, ɔno na edi kan, seven assist, ɔhyɛ six goals ɛde ma RTU. Ɔmo kɔ, ɔne ne contract awu. Na Ɔno RTU nso firi club nim. deɛ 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 na ɛtoto wɔn no. Nsɛm a esisi wɔ hɔ a mmeranteɛ no si gyina mu still atumi bɔɔ league ni wie yɛ ɔmo ankɔ relegation no, ɛyɛ sɛ nka boys na ɔmo hwɛ na ɔmo mɔ ɔmo adeɛ a ɛsom bo paa de ma ɔmo, because ɔmo ayɛ adwuma, because ɛ sɛ ɔbɛpa wɔn ho akyi na wafiri wo kurom ama no papa nkyɛn na wakɔtena baabi saa sɛ ɔkɔ akɔyɛ adwuma. Tamale tena din o. Na yɛnyɛ wo hwee. Tamale tena edu dry season a. Me nua no, tɔɔ da bi ɔbɛba no, tum sɛ ne skin no, you could see sɛ ne ho atotɔtɔ ne skin n'ani, but still ɛyɛ football. RT ho dɔ nti na ogyina mu na ɔbɔ sɛ wei ɔka ne ka. Sɛ wohwɛ. So ɔno nso ɔka ne ka akyerɛ wo a, wɔn sɛ ɛka no ɛnyɛ bɛtɛɛ, but deɛ teɛ no sɛ yɛn kurom a yɛnyɛ football. Ne yɛyɛ deɛ yi. Ɛwɔ sɛ yɛnyɛ football. Ah. Luta, yɛnyɛ football. Yɛnyɛ football nka CAF ne FIFA bɛ recognize yɛ. Luta, yɛnyɛ football sɛ CAF ne FIFA foɔ no hu sɛ o ɔman bi wɔ yɛfrɛ no Ghana, ebi a ɔmo wɔ league wɔ hɔ a ɔmo bɔ, but sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo wuram aba ɛde nneɛma paa yɛ adwuma sɛdeɛ sɛ yɛde nneɛma yɛ adwuma yɛn football na hɔ a yɛbɛgya abɔ, because yɛn teams no ebi yɛ no ɔmo kaa akyi, offices koraa yɛ sɛ ɔmo wɔ ɔmo de yɛ football no, ɔmo ni bi. So obi yɛ football wɔ kurom ha na sɛ wɔsɛ wɔyɛ football a, wonni obi ka 47,000, ɔse ɛyɛ ne sign on fee. Ne salaries. Unpaid bonuses ɛne ne salary. RTU sɛ ɔma de ne ka kyɛw. 47,000 Because Ghana RTU nya salary bi a na ɔmo tua o. To sɛ ebedu saa ɛno hɔ ne na hɔ na meba no, sika sɛn na ɔgye no RTU nti akɔ duru saa 47,000 Ghana cedis no, sika sɛn na ɔgye? So it tells you the month, the years. Ɔsɛ a wabɔ last time a ɔrenew yɛ, ɔmo ama no kapre. Yes, yɛnyɛ football wɔ kurom ha because ɛ yɛ pitches nyɛ, yɛ players yɛn hwɛ ɔmo yie, yɛn coaches yɛn hwɛ ɔmo yie. The last time hɛn na ne yɛ te na ne yɛ ka sɛ coach na ɔmo kɔ yɛ license a na ɛyɛ hundred and ɛyɛ 12,000 Ghana cedis a ɛsɛ yi, obiara nyɛ sika nkɔ nkɔyɛ ne yɛ te yɛ na ne yɛ ka. Na sɛ woso yɛ footballer, wafa football nso wɔ adwuma, because wo nuanom ɛɛkɔ school aba abɛyɛ nurses, aba abɛyɛ doctors, amanfo aba abɛyɛ teachers ɛne adwuma foforɔ aka, ɛna ade wɔso wafa bɔɔl nso ɔbɛbɔ o bɔɔl na afa sɛ ɔbɛbɔ no, wonya hwee mfa mfirim. Ɛyɛ passion nko ara na ɔde bɔ bɔɔl no. Football na moving from being a passion, being a game a yɛde gye yɛni to a business avenue. Amanfoɔ yɛ football ɛ cash out yie paa, but kurom ano, because we are not doing football, we can't even cash out. Ɛnu nti na abɛte sɛ yɛsi amanfoɔ nkɔ stadium no na mete fie na sɛ football na awoyɛ no, even mi mpɔta mu kura town gala ɔmo bɔ ɛyɛ papa kyɛn league na mo organize na how do you expect me to come na mɛhwɛ ball? You talk about this and people say sɛ ɛna saa community galas no ɛnya adeɛ a yɛgye sika nti na amanfoɔ ba. Dabi, hɛ sɛ wokɔ ne yɛbɔ community gala na hwɛ the enthusiasm amanfoɔ de di akyire a, it tells you how they see that football. Nka obi ɔkɔ akɔgyina wiem sɛ ɔkɔ akɔhwɛ ɛyɛ town gala? Dabi. Go and see talent yɛ display wɔ hɔ. Tournament ɛkɔ so wɔ kurom a yɛhu amanfoɔ ɛkɔ hɔ, ɔmo sɛ ɔmo adagye kɔ so, ɔmo kɔ akɔhwɛ bɔɔl. Wobɛdu hɔ no, sɛdeɛ hɔ asi akye no, wonya Premier League club ɛbɔ match a yɛhwɛ no saa, because amanfoɔ de nneɛma gugu akwan mu ɛhyɛ nneɛma yie. Yɛn kurom ha no, yɛnyɛ football. Yɛyɛ football a, some of the things ɛsi wɔ football no ɛnsi boardroom point. Yɛte ha ɛnɛ yi a yɛkɔ fie ayifoɔ no Brekum nkyɛn, Arsenalfoɔ no ɔmo afrɛ ɛno hwɛ ɔnso wɔn ka ɔmo wɔ case ɛnso ɔmo kɔ ka akyerɛ hwan? Oh. Yɛde bɛ di ɔmo akɔ relegation because football na ɛhyɛ obi bɔ tom wafa de sɛ akyerɛ. ɔnfɔle within the cartel members. Wɔn mpɛ n'asɛm a wɔde wɔkɔ relegation, mi na ma wɔn kyɛn bɛtɔ ɔbɛtia mi dabi. Is that football? We are not doing football. Sɛ yɛ football, the regulations bɛtoɔ, these are the requirements you need to own a football club. Wontumi ma ɛkɔm ne amanfoɔ saa o. Wode amanfoɔ ma gyina mu 3 p.m. na ɔmo gyina awia mu yɛ training saa, wobɛwie no na ne sika aka mu. Wode wo hwɛ sɛ atena wotie fie no a, ɛkwan a wɔfa so korɛ kasa sɛ verbally. Mene Gold Stars Mene asɛ Gold ɔyɛ Stars happy to awi- join. Ɔnkɔgye bi, but wohwɛ pɛ terms a ɔmode ama no. N'ani agye sɛ wɔhwɛ sɛ wokɔ ne yɛ ma wo terms terms ni na ahwɛ a, wɔhwɛ bɛtumi atena, wɔbɛsere saa, yɛbusa saa de wɔhwɛ yɛbɛka sɛ wayi. Because ɔhwɛ terms na ekura no, bɔsɔmi de obenya benefits a ɔnya from club na ɔkɔ akɔbɔ no, ɛne as compared to RTU na ɔde sɛ ɔyɛ na mete dɛm adi agorɔ paa o, wɔdi agorɔ akyɛ. So yɛn football no ne yɛn mpanimfoɔ mu ne yɛn football no, mo hwɛ nom nyɛ nneɛma yie. Referee sɛ nyaade players a mo hwɛ ɔmo yie, park ne nyɛ national team kɔ a egu ɛdɛn nkoa ne ɛyɛ wɔ kurom a yɛ football no nkɔ yie. Kwaku Sadiq Adams so the official statement aba so a retire from football. Yɛn players no decisions a wɔn take ne ɛdɔm abɛduru ha. Oh, one thing ewiase yɛn hwɛ ne yie paa, but da biara da ɛyɛ integral in our daily life, ɛyɛ decisions. Sisi out here, you can take a decision na the next decision a take here no, ɛde owuo ba, the next decision ɛde nkanko ba, and that's the thing na yɛ players ne ntumi nya a ɛde ɛdi ohun hwamɔ. Ɛdɛn na ɛde ne kɔ duru soro hɔ a afei ɔdrop baayɛ? Obi a once upon a time na ɔne David Yie mo. Koke mu na ɛbɔ mbɔ ɔba wa drop yaba. These are the things we need to sit our boys down and talk to them. Nyɛ sɛ onim football ne bɔ nko ara o, nyɛ sɛ onim football ne bɔ nko ara. Sometimes your temperament, the way you carry yourself among people, ne nyinaa how you adɛ respect sɛ ne nyinaa ka about the management a wɔn bɛ handle. Hwɛ, yɛn players no, onya hit baako a, wopoa ne mpoa. Yɛn players no, onya hit baako a, poa ne Nasiru mpoa. Gani ɔbɛbɔ baako Kumase, adeɛ kyɛ no ɔnam yɛ gyi. Wobɛyɛ dɛ ne wakɔ. Ɔbɛgye ne samba. That's how yɛn footballers no si fa nneɛma. Sɛ wofa ne sɛ yɛ business nti wo ba abɛyɛ football ne sɛ yɛ business, ebi obi oyɛ teacher ni, obi oyɛ nurse a, you need to take that respect from football no. Ɔmo mu lead football, ɔmo respect na fa adwuma no kɔ. Nyɛ saa, ebedi tim didi mu saa, bɛba na ɔba bɛda fie. But ɛnɛ sɛ Tanku antimi afɔ yɛn qualify a, Black Matthias yɛ obi ka kyerɛ no. Ɔwɔ adɛ Tanku. sɛ Ghana deɛ niма no sɛ yɛ mmɔ mpaeɛ. Mpayɛ mmɔbɔ o. Sɛ wobɔ mpayɛ no kyerɛkyerɛ na mpo Nyankopɔn ne wankɔyɛ ho adwuma a, wokɔ da a, Nyankopɔn nso bɛda wɔ w'asɛm no so. Nti wobɔ mpe no ade ade no ate akyire. But the yɛn boys ne yɛ no, changes na ɔyɛ wɔ game no mu ne nneɛma a ɔyɛ no, wanhwɛ yi a, yɛntwe ma because football na gu meda o. ase. Yɛmfa nsi abrɛ no anya aso adomdom. Akyina yɛbɛba na yɛabɛka bi after the game deɛ bɛsi bia na yɛbɛdi wo nkɔmmɔ final lap dwumadie no so. Na mesɔre Mr Emmanuel Abe, hey, banker wadane musician, wo so wotie show no. Mr Emma, yɛkyɛw paa. Wo nnwom no so deɛ ɛdɛ, "I Cannot Feel". Yɛbɛpɛ na yɛ download apɛ bi atie na bia yɛkama. Nyankopɔn nhyira wo paa. Banker no so adwuma no yɛ ne yie paa. Nyankopɔn nhyira wo. Yɛde dwumadie no asi, yɛsɔre ama ɛyɛ Kens a aba abɛtoa so ɛde ama sɛde Friday bi ɛyɛ no from no 9 ɛkɔsi no 6. Safo ne ne team no bɛtena ase. Onumonyamfoɔ Kennedy Akɔmprɛko Japan ɛsɛ NPP amanyɔkuo no, ɛberɛ no nie, mommoa no na ɔmmɛyɛ frankatuni na ɔnlead party no. Na ano deɛ si wɔ ase nɔɔfo mu amuhu yi, owura mu kakra koraa, wohwɛ ɛdɔm a ɛne nneɛma bi a ɔtwe de ma party no sɛ nkoa nwura mu koraa da no akasɛ nka ɛnyɛ koraa. Ɛna kyerɛ sɛ ɛberɛ no nie, momfa no nkɔgyina ako no anim na bia nyɛ kama. Ɔmbɛtena the Kens aw no abrɛ wo. Medina di Luther King, wote Messiah nka, wote Ricardo nka adomdom no ase, ate nkwam no ase. Yesu ama a, ɛkyena anɔpa ɛbɔ 9 am hyɛne.